Asante mantemu na de hye wo adwoso asante mantemu mrebi atwemu nanka wo mo akwan ha dwenye pankoyi nanso wo mra hye bedwane ade atodwa menne atadwo won atede na ya ba be yasa wa kwantempo no de ama won Adom Kasee ko ho edeba esan akwaya ewo chikrum amoma chianse buankra adade ntem jamase ni afoforo atiti apansaminti adroba fom pese obeye adwuma akọ wo mu bi a wagye atumu no nso agi ahyentiade abodin nanso aseda enkamra hyebedwani owo adweso Dr. John Ampontuanku mase ninti abade kwai bofukwansi kilometer aduananson ama kontraje se wonsiesie saa kontraje hu dwumadie bi ni se obegu akwan su kotar ama bi mpo ho a wode asphalt akan so assemblyman owo amuoma chianse Daniel Wusu abo Adom Kasee amane se nani agese kirikrom amuoma chianse na afi abrem kwantempon no obegusu asphalt kwan enye se obi nyemwa na etimi mfa ne nkɔ no kyese ne kwan no enye ise ebu okra ebu obi abomu ansa na etimi de na twa akɔ kotal e wo next town so ansa na etimi akɔ paso be baso de bebre sebi ye wo ha ye nyina ye adwuma bi ye adwuma ha ba mo na ye adwuma okrom ye ma me mu di dwa okrom nyina na ebe boa ye bebre Francisca ata eka de hia won mo adade entamu a esan se kwantempon no asenti da biya sa hyenkafo yi wo musikwa ho a wonanti etwa brofukwansin kilometer bese num ansa na watimi aduru wonfie me ba amfie mi ensempani but ye si junction so ne anante akọ because ka bia kwan ne yente omu nwurem te se na afi ne Nyankopon ya Adom a mpanyimfo ahu ye mobo omu guso a omu ya ma yente ye ne age pa se omu ya kwa because ne nsuo tokora na bridge na da ho no no etumi break ye yentumi ka bia nkonti gisa wonante na utwa nsuo no o gidie se ye kwa ne wi a ka no betimi aba adade entem kuroma be fam wo ho oh yes of course omu baba be fire fi say trotro for no kwan ya so no monam So Good Engineering and Construction Limited meko na aban de contract ama wo no say won siesie adwoso ene ne mpotamu akwantempon panimpa oda adwumakua no ene Prince Asare ya mine 47 kilometers na yadikan ashase with 25 kilometers no metimi aka say nyame Adom a afiri nkwa na wiye no na kuta no omahu ohimite wiama ne boni free adwoso